Sa pagkulimlim ng mga ulap, tanda ng nagbabadihang pag-ulan. Nase insuo mu na na mmɔfra a wɔhyɛ tio barangay adlaw ɛwɔ Marcelino Zambales ɛresiesie wɔn ho. Wɔn ɛseresere sɛreɛ wɔn ano wɔn ani agye sɛ obɛdi nsuo mu agorɔ na wɔn werɛ ɛfiri wɔn hia. Nso ɛberɛ a wɔn retwɛn no, ebia na ɛyɛ amanehunu kɛseɛ ase firi ma wɔn a ɛfiri aitas ɔresɛ sotɔberɛ no nneɛma nkɔ yie ɛma wɔn nyamo mpo nto wɔn table so. Adwuma a yɛyɛ ɛnya sika didie ne yɛ yɛn mfudie tontɔn kwadu ne kwadu nhwiren bayerɛ ɛna abɔfrɛ. Na yɛn haw no sɛ August ba a yɛdi awerɛhoɔ pɛ sɛ abusua no ntumi ntu kwan. Saa kwan yi nsutɔberɛ no ba a wonhunu esiane atɛkyɛ mu aduru nti. Na twa sɛ wotwa kwansini mmienu dɔnhwere mmienu ɛda sɛ wobɛtena moto so anaasɛ kɔlɔnkɔlɔn ɛno ne ɔkwan a mmɔfa so tumi tu kwan wɔ mpɔtam hɔ. Na sɛ wɔn mu ni moto no kotwa wɔn nnɔbaeɛ no a wɔkɔtontɔn ma mpɔtam ɛbɛn wɔn. Ɛyɛ bayerɛ bɔtɔ baako yɛ 1,100 na kwadu no nso kilo no yɛ 25 pesos. Na sɛ meyere kɔtɔn yɛn nneɛma no a sotɔwura na ɛwɔ ha yi no wɔde asikyire na etua ne ka. Ɛwɔ wɔn daadaa amanehunu ne wɔ berɛ mu no wɔde wɔn werɛ nyinaa hyɛ wɔ Onyankopɔn mu. Bɛdeda so wɔde sɛ Onyankopɔn bɛtumi atie yɛn mpaebɔ na yɛabɔ mpaeɛ asrɛ obi ama no abɛyɛ yɛn mmoa. Obi pɛ sɛ wɔboa a gyidi sɛ Awurade de no bɛbrɛ yɛn. Asa na nsuyiri kɛseɛ no bɛhyɛ aseɛ no aboafoɔ afiri Members Church of God International anaasɛ MCGI akɔ akɔyɛ wɔn mmoa sɛdeɛ timamufoɔ no srɛeɛ no na wɔnya biribi a wɔbɛdi ne nsutɔberɛ no mu. Ɛfiri saa nti ne obi ama yɛ biribi sɛ na nnipa bɛyɛ 130 ɛna MCGI afiri so na ama wɔn aduane. Ɛma wɔn aduane dɛɛdɛ wɔ sitio iba. Anigye a mmoa kakra a anuanom de abrɛ wɔn no wɔde aseda ɛna ada aseɛ. Mama yɛna wɔ Onyankopɔn ase sɛ Onyankopɔn adom nti obi yɛba abɛboa yɛn na waboa yɛn wɔ yɛn hia mmerɛ mu. Na ɛda wɔ Onyankopɔn a wɔboa yɛn na wɔkae kan yɛn no ase. Sɛ anka nyɛ wɔ Onyankopɔn a anka yɛntumi mpo muntumi koraa hunu yɛ akyiri kwan mɛboa yɛn. Ɛda mo ase bebree. Yɛn yɛ nhyira kɛseɛ. Ɛno nti ɛna mama yɛnhwɛ yɛn ho so yɛ nea yɛtumi yɛ n'asɛdeɛ na yɛhunu wɔ Onyankopɔn na yɛmu yɛ. Mama nyaatwom mfra wɔ dɔ mu. Mama yɛnkyerɛ bɔne na mama yɛmmata papa ho. Mama yɛnya abadaeɛ mema yɛn ho yɛn ma wɔ nuadɔ ntena yɛn mu. Na mama yɛmfa anigye yɛn som wɔ Onyankopɔn. Ahohiahia ne anemia mu mama yɛmmɔ mpaeɛ daa na yɛntoa so mpo anya ahohoyɛ. Na da wase sɛ wama yɛasɛdeɛ so aba mfasoɔ ama yɛn. Animuonyam ne ayɛyie nka wɔ Onyankopɔn daadaa.
mga members po ng Church of God International ay nag-aanyaya sa inyong lahat para sa isang mass indoctrination o ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Kristo. Ano po ba ito, mga kababayan? Pag-aaralan natin, ano ba ang mga utos ni Kristo, mga aral ni Kristo, aral ng Ebanghelyo, na para sa ating panahon. Kasama ba rito ang pagbibigay ng ikapo? The Members Church of God International asafo returns afro bibiara by the super intellectual ase anasi yababishia yene radi Yesu Kristo emransem menyanko nipa yeremu nyinaa se kyerɛ ne sɛn yababishia Kristo emransem Kristo nkyerɛkyerɛ asɛmpa no nkyerɛkyerɛ ma yɛmmerɛ a yɛwɔ mu yi entutuso dudutu ya ka ho bia na homedadie kronkron wagye mu ntoboa ana wabɔ mu afɔde yɛ ka ho bia na homedadie eso ka ho bia na ɛyɛ Kristo emra nsɛm sɛ ɛyɛ tuwade sɛ wɔbɛre prekonam monko ɛna mafoforo ekeka ho ana yɛnam wɔdɔ ɛwɔ yɛ na koma mu so retɔ ɛnsa afrɛ mu ɛne da so ne sɛ mɔbɛka yɛ ho sɛ wɔwɔ akoma so ade bi sɛ wobɛsua emra nsɛm yi a Yenerade Yesu Kristo emransam Kronkon na yebɛpa so September bosmeda toso insia 2021. Abashasiye anyumre no nson wa FILIPINO no emremu na Ghana haidie abashasiye Anɔpa non duba ko. Menchia ekoma mu nyinaa.
Restore
Bago po tayo magpasimula ng ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos sa Biblia, sa lahat Ama, po ng aming mga taga-subaybay ng programang ito, yɛne yɛahohoɔ ne yɛtiefoɔ nyinaa yɛbɛtie dwumadie. Ɔma yɛsiesie yɛn ho na yɛmmɔ yɛn Agya a ɔwɔ soro no mpaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi de yɛ dwumadie no ahyehyɛ ase. pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo po sama-samang tumulog. Ama namin na Ɔma yɛmmɔ mpaeɛ no ano. sa lahat, Yɛn Agya sa pangalan a ɔwɔ soro, ɔtwɛde yɛn mpɔn. na si Kristo Jesus. Ɔwɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din mu. Sa patuloy mong pagbibigay sa amin ng buhay at kalakasan. Yɛfiri yɛn akoma mu nyinaa yɛda wo ase. Namin sa pagganap ng iyong kalooban. Sɛ da wɔma yɛn nkwa ne ahoɔden Ng iyong mga a katotohanan yɛbɛtumi de ayɛ w'apɛdeɛ. na ikaliligtas ng aming mga kaluluwa. Ɛyɛ nyinaa Pakinabangasan mo yɛnim sana sɛ ang aming mga kapwa-taong wɔn nsɛm yɛ nokwasɛm a ɛbɛtumi agye yɛn akora nkwa. Ɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn yɔnko nnipa a wɔka yɛn ho ma yɛsua wo nsɛm. Ɛsrɛ wo sɛ hunu wɔn mu biara mmɔbɔ. Ɛsrɛ wo sɛ ma wɔnokoro asomdwie ntena yɛn akoma mu na ma wɔnya home ama wɔn akora. Ɛsrɛ wo sɛ hwɛ wɔn afiefoɔ so. Abrɛ bɔne a yɛwɔ mu yi, wopɛ na yɛde yɛn ho to. Ɔso wɔpɛ na wobɛtumi agye yɛn afiri ho ne amanneɛ nyinaa mu. Yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛn afiefoɔ so. Yɛde sua mu no yɛgye di sɛ wɔbɛka yɛn yɔnko nnipa ho. Wɔbɛnam Honhom Kronkron so ama yɛahunu sɛ wɔkasa akyerɛ wɔn akoma. Na yɛgye di sɛ wobɛyi wɔn akoma mu nsɛmmisa nyinaa no. Na yɛn nyinaa mu no yɛsrɛ bɔne fakyɛ ma bɔne biara wɔahunu no yɛn mu. Yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ ɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn. Yɛn gyidie ne sɛ ade yɛboro yɛbɛtumi asrɛ nyinaa soɔ no, sɛ yɛwɔ pa a wode bɛma yɛn. Yɛda wo ase bebree. Ɔyɛ agye nkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
ang kapayapaan po ng Diyos Ama at ating Panginoong Kristo ang manatili sa atin. May the peace of the Lord God Almighty. Onyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo mu wasomdwie antena nyinaa koma mu na Onyankopɔn ma wɔne na ho mmɔborɔ mu no de Tete Atempɔn dwumadi anasɛ mu Twerɛ Kronkron ho ntoma pa abrɛ mu na the Mama Brother Eli Soriano. Anuanom benchi ya koma mu nyinaa sɛdeɛ mokrom mmerɛ no sɛtie biara ɛberɛ a yɛrepa Twerɛ Kronkron ho ntoma yi Nyankopɔn no asomdwie nka yɛn ho ɛberɛ a yɛresua yɛn Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ na mama yɛnhyɛ aseɛ ntɛm yɛwɔ hohɔ bi ofiri California, USA. USA, California, mama yɛnhyɛ aseɛ mmisa yɛn nsɛmmisa. Brother Eli and Brother Daniel. You are Brother Brad Johnson. We did 20 years. Or first born church and nsɛmmisa ni. Brother Eli and Brother Daniel, thanks be to God for this opportunity. Brother Eli and Brother Daniel Razon can win Onyankopɔn. Unfortunately, he wasn't able to make it. Na menua bi a or first born church no want to me amma. Nti wo tie dwumadie no. His long-term girlfriend separated from him, and he's felt Now, that there has been a lot of ɔhyɛ aseɛ sɛ in his life. wɔtie asubɔn kyerɛkyerɛ no. When returning to Ɔdwene sɛ amanneɛ bebree and are their child ɛbɛba n'abrabɔ mu na sɛ ɔba Nyankopɔn mu a nipa binom bɛfiri w'abrabɔ mu anaa. Onyankopɔn yɛ mmɔborɔhunufoɔ na ɔdomfoɔ sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no seɛ no. Onyankopɔn ne ho mmɔborɔ ɛdɔɔso. Ɔyɛ Nyankopɔn adom ayɛ no ma ɔma yɛnkenkan nnwom eti wɔ ha aduasa eti wɔ ha abiɛsa nkyɛmu wɔtwe. Awurade mmɔborɔhunufoɔ ne wɔdomfoɔ ne Awurade na ne bɔkyarefu na n'adɔyɛ dɔɔso. Yɛn Nyankopɔn a ɔwɔ Twerɛ Kronkron Psalms 103 verse 8. Ɔma yɛnya ntanta sɛ agye sɛ yɛfa amanehunu mu ansa na yɛagye saa nneɛma adi. Awoɔ ntoatoa so wɔ bebree ne nnipa a wɔn nim wɔ Nyankopɔn na wɔn asom wɔ Nyankopɔn. Wɔmahunu wɔ Nyankopɔn adɔyɛ ne kɛseyɛ ne ho mmɔborɔ ne adepa biara. Ɛno nti na James wapam foforɔ no ɛnam no ɛtwerɛ wɔ Nyankopɔn ho nsɛm no. Wɔkaa no wɔ Yakobo nwoma ɛti mmiɛnsa nkyɛmu dunson. Yɛnkenkan James 1:17. Na akyɛdeɛ pa ne akyɛdeɛ yɛpɛ nyinaa firi soro. Ɛfiri hann agya no nkyɛn na ɛba. Ɔno na adaneadaneɛ sunsum ne ne mu. Ɔno na nsakyerɛeɛ ne adaneadaneɛ sunsum ne ne mu. Akyɛdeɛ pa ne akyɛdeɛ yɛpɛ nyinaa firi wɔ Nyankopɔn nkyɛn. Na agya a ɔwɔ soro no remma yɛn biribi bɔne da. Ɔremma yɛn biribi bɔne da. Yɛnkenkan Matthew. Na wɔn nipa hwan sɛ ne ba bisa no paano ɔbɛma no boɔ anaasɛ wɔbisa no paano a ɔbɛma no ɔwɔ. Na sɛ mo a moyɛ nnebɔneyɛfoɔ nim sɛdeɛ mosema mo mma nnepa a mpere ahe na mo agya a ɔwɔ soro no remfa nnepa mma wɔn a wɔbisa no. Ɛmfa to ho nsɛm no so. Na sɛ mo a moyɛ abɔnefoɔ ɛwɛsɛ yɛwɔ nipa bɔnefoɔ wɔ asase yi so nanso ɛwɔ mo sɛ moyɛ abɔnefoɔ deɛ nanso wɔn nim sɛdeɛ yɛsɛ dɔ yɛn mma. Yɛnim sɛdeɛ yɛsɛ dɔ nnipa ma yɛn mma. Awurade Yesu Kristo ne Yudafoɔ no na ɛrekasa. Ebinom yɛ abɔnefoɔ ɛfiri sɛ wɔn nyɛ no nni. Ɔsɛ na sɛ mo a moyɛ abɔnefoɔ nim sɛdeɛ mosɛ ma mo mma nnipa a na nka mpɛ sɛ mo agya a ɔwɔ soro no ɔno na wɔremma wɔn a wɔsrɛ ne hɔ adeɛ no ana wɔn a obisa no no wɔremma wɔn anaa. Agya no yɛ agya pa nnepa nko na wɔde ma n'abɔdeɛ. Afei sɛ wɔbɛn agya no na sɛ wɔtɛnka bi wɔ mu sɛ sɛ neɛ wɔasɛmmisa no ɛyɛ wobisaeɛ no
na ebetumi aba sɛ wobɛn wɔ Nyankopɔn na wɔpɛ sɛ wosom Nyankopɔn a ɔbɛyi enipa binom afi w'abrabɔ mu anaa ɔbɛma wɔna fofoɔ ɛyɛ ɛso ate anaasɛ ɔbɛma wɔn mpena anaa wɔyere agyae wɔ anaa sɛ deɛ ɛkeka ho anaasɛ adeɛ biara a wodwene ho wɔ wo tiri mu no ano yie no ne onua wɔ Nyankopɔn ɛnyɛ biribi bɔne biara wɔ nipa abrabɔ mu wɔ Nyankopɔn ɛnya adeɛ a ɛne na ho mmɔborɔ mu ma wo ebia no wɔ bi na ɛyɛ yɛn na wɔbɛn Nyankopɔn a ɛyɛ no wɔpɛ sɛ wɔtwe wo firi Nyankopɔn ho na wɔde ntanta ɛhyɛ w'adwene mu na wɔma wɔtwe wo ho afiri wɔ Nyankopɔn ho na deɛ wɔyɛ saa no yɛ Nyankopɔn tamfo kɛse a yɛfrɛ no sɛ Satan bɔnsam ɔnom na ɛnebɔne nyinaa firi ɔma yɛnka yɛn onua ade nkyerɛ ɛwere sɛ Twerɛ Kronkron mu no ɛsiane suahunu a enipa a wɔnom nim Nyankopɔn tete mmerɛ mu nyinara ɛne mfirinhyia apem bi a abɛsene deɛ Twerɛ Kronkron no ka ne 2 Timothy 3 verse 12 na wɔn a wɔpɛ sɛ wɔde wɔ nyamesom pɔtena ase Kristo Yesu mu nyina wɔbɛtaa wɔn 1 Timothy 3:12 deɛ odi kan ɔbɛtaa wɔn no yɛ bɔnsam Nyankopɔn tamfoɔ na wɔn a wɔpɛ sɛ wɔde nyamesom pɔtena ase Kristo Yesu mu nyinaa wɔbɛtaa wɔn apa Twerɛ Kronkron mu no bɔnsam na ɛde wɔtaa ɛba ɔma yɛnkenkan asomafo no nnwuma ɛti dumiɛnsa nkyɛmu wɔtwe Acts 13 verse 8 na Elima na Sumani Elima no nso sɛde ne din kyerɛ aseɛ te ara ne no sii wɔ no kwan sɛ ɔre ɛma wɔn ntie Nyankopɔn asɛm na Saulo wɔfrɛ no Paul nso a wɔn kronkron yɛ no mahwɛ no din verse 10 na wɔkaa sɛ wo a nnaadaa ne musuo nyinaa yɛ wo ma ɔbɔnsam ba tene ne nyinaa atamfoɔ wɔrennya Awurade kwan a ɛtene no kontɔn anaa yɛnom yɛ ɔsomafoɔ Paul na nsɛm a wɔkaeɛ ɛberɛ a amrado bi apɛ sɛ wɔgye Kristofoɔ gyidie no Sumani bi anaa donsini bi sɛdeɛ Luka ɛseɛ no Elima Sumani no sɛ ne din kyerɛ aseɛ tie ara ne no na wɔsii wɔn kwan na wɔhwehwɛ sɛ wɔdane amrado no firi gyidie no ho wɔayɛ ne ho sɛ bɔnsam akwansideɛ ɛna wɔsi amrado no sɛ ma no nyɛ Kristofo wɔ gyidie na Saulo nso a wɔfrɛ no Paul a ɔnom kronkron ayɛ no ma no hwɛ no din na wɔkaa sɛ wo a nnaadaa ne musuo nyinaa yɛ wo ma ɔbɔnsam ba tene ne nyinaa tamfo wɔrennya Awurade kwan a ɛtene no kontɔn anaa ɛyɛ nokorɛ ntanta biara ne Twerɛ Kronkron no mu sɛ obiara a ɛyɛ ɔbɛtɛɛtɛ wɔ nipa bi a wɔpɛ sɛ wɔbɛne wɔ Nyankopɔn anaasɛ wɔpɛ sɛ wɔgye Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ na wɔbɛsi nipa kwan no saa nipa no bɔnsam na ɛkenyan no ama no asi wɔ gyidie kwan enti wɔ nuabarima ɛnyɛ adeɛ a ɛntumi nsie sɛ biribi saa bɛsi yɛwɔ nokorɛ mu tamfo gyidie mapa no mu tamfo bɔnsam sɛ wo ne no nyaa baako a aberɛ yi na ɔbɛtɛɛtɛɛ wo gyidie na sɛ wo ne no yɛ baako a wɔnha w'adwene na sɛ wohunu sɛ wowɔfiri ne nkyɛn a ɔbɛtɛɛtɛɛ wo ama woanya ntanta wɔ Nyankopɔn mu na mekae wɔ nua baako ɔsɛ brala mewɔ Pentecost asɔre mu no obiara nsi me kwan wɔ me nyamesom mu bɛkɔ one man church asɔre obiara ehunahuna me that's what day ti na meyɛ ma adwo sɛ meba Church of God asafo ni mu no ade na meyere da bia no wɔ tete me sei deɛ nti a yɛn esi no
Arusasa won saka no koragidie no a wo be hia Nyankopɔn tamfo ne bonsam. Tesenie amrado no. Amrado no wa ye krado se obegye Kristofo gidie no eka. Tede dunsini no amra dunsini aye osomafo Paul. Afa ne se bonsam ba no. Tene ne nyina tamfo. Na Onuabarima sabiribi saisi a kai se enye Onyankopɔn na eye Nyankopɔn tamfo. Awase udi ne so nkunim. Sade be ya onse wugidie. Na Prince na bonsam be dwane o. Mama yenkenkan James 4:7. Momra mo ho as enti momfa mo ho nhye Nyankopɔn ase. Monso mama mo ho modene nsi wo bonsam kwan no be dwane mo. Awase de ye ho hye wo Nyankopɔn ase. Yenye Nyankopɔn di. Mama yemfa yen hawo na yamane nyinaa nhye ni mu. Na no achi no mama modene nsi bonsam kwan. Adeboni biara be fire bonsam no ma yensi no kwan. Mama yema yeni na woni yehunu se de pabonefo bi eye adwuma sade ebe ya ebesi yen kwan na ye anya Kristofo wagidie no. You understand, brother? That's what what you say. Thank you and may God bless you. Yankopon Ishram. We have our Na in Calgary, Canada, with Brother Randy. yeah, well, Calgary, Canada. You may go ahead now, Canada, please. Onuabarima Libat Gundo, Mama Yentuaswe. His brother Alan Wolf, a 65 years old, a Joshua believer. Here is his question. Good day. Now you would maybe were here. A year or a Joshua believer and nsɛmmisa nie. In Zechariah, the book of Zechariah, I find it very interesting. Na nsɛmmisa ne fa Zachariah nwoma ne ho. And in the last chapter, chapter 14, the verses. Zachariah nwoma eti dunan. Several verses, 14, verse 16. Na kranso no bi a maka nie. And I can't. One other is anyway. 3 times the Lord mentions in His Word the Feast of Tabernacles. I wonder why. What's this all about? Why is it so important? Ana Nyankopɔn ento madan mu no. When will this occur? It's in the end, I believe. Nyankopɔn ento madan de si wa hemfa. In the new millennium, possibly. I would think so. Na meje mfrenhyia apem no di kakra. Na mepe wadwenkyere afa ye ho. Aye krasam na onua no de ma ye mama ye nkan. Zechariah 14:16-19. Kristo Kronkron say na amanaman a woba Jerusalem suwo no nyinaa mu enkaye no nyinaa beforo aba da fe abesore wo hene asafo Awurade no wa behwe asase no so na asase so emusua nyinaa mu wona wɔremfo ema Jerusalem emmesore wo hene asafo Awurade no won na nsuore ento won so na Misrim abusua amfro amma are ento won so nsuo ohawa Awurade de beha amanamana bomfro ema asase afahye no na ebeba won so. Verse 19. Ye na ebeye Misrim asotwe ne amanamana womfro ema asase asese afahye no nyina asotwe Kronkron ma Awurade. Onuabarima Israel for no ye wo mo afahye ahodoɔ ye wo de friend say ento madan asafore buchia no afahye ye wo twemu afahye wo ho ena ye wo Jubilee, etc. There are so many. if a jubilee and say infringe has wa fashe bebiri na sa Zachariah ngoma no fen na wani je ho da kasa fa nchemu din sia una se bepase ebebase anti obiara
Obeba shall even go up na wɔre from ɛmforo here ɛma to Yerusalem the king ɛma mɛsom ɔhene no of hosts asafo to the Awurade no feast of the tabernacle. na wahwɛ Make asese a shortcut. fa no. But Onuabarima ma my yɛmmɔ ne tɔfa. those that Wɔde will mɛpɛ sɛ meka mu. Wɔn a wɔre ɛma from year to year come up because wɔn a wɔn ma shall even ɛma go up asese afahyɛ no ase in no. Israel. Israel man mu no. Israel is elevated city. Israel kuro ne yɛ Like kuro one of a the cities in the ɛwɔ Philippines, bepɔ so. which is called Baguio. Asɛ Philipia man no kuro baako a ɛwɔ hɔ no yɛfrɛ no Baguio City. Asɛ no bɛkɔ saa kuro no mu no. Agye wɔforo bepɔ ɛfiri sɛ ɛwɔ bepɔ so. Jerusalem sei na teɛ. Jerusalem kuro no ɛyɛ bepɔ so kuro na ne koro ɛyɛ 2,540 And you have to go up if you go to feet Jerusalem. ɛware. Asɛ na watumi akɔ Jerusalem. All nations which came against Na Jerusalem asɛ aman a will even go up from year amanaman a wɔbɛba Jerusalem soɔ nyinaa mu nkaeɛ no nyinaa bɛforo aba. Daafe abɛsɔre wɔ hene Asafo Awurade na wahwɛ asese fa no. Let us read from our Adeɛ baako a mepɛ sɛ bɛkyerɛ mu kyerɛ wo ni yɛn kenkan firi ne Awurade Yesu Kristo. Botaeɛ ne sɛ wɔbɛkɔ Jerusalem na wɔn akɔ akɔhwɛ asese fa no na wɔn asɔre a woman Asafo Awurade. in Na the city wɔkɔhyia wɔ ɔbaa bi ɛwɔ Samaria kuro mu. 5 of the book Mama yɛn kenkan John 4:5 Brother Daniel. To a city of Samaria, which is called Na afei oduru Samaria kuro bi a wɔfrɛ no Sikar a ɛbɛn asesewa a Yakob de maa ne ba Yosef no ho. Jesus, therefore, being wearied with his journey, Verse 6. sat thus on the well. Ɛnso na Yakob abura wɔ hɔ. Na ɛnam sɛ Yesu abrɛ wɔ n'akwantuo mu nti, ɔbaa so wɔ bɛnom nsuo. Na ɔbaa bi a ofiri Samaria baa hɔ bɛto nsuo. Yesu sɛ no sɛ, maame bi nnom. story we have shown that Ɛna asuafoɔ no kɔ kurom kɔtɔɔ adeɛ. Anuanom, with the Lord sɛ na nsɛm no teɛ, ɛyɛ abura na ɛbɛn Yakob abura no. Hɔ na Yesu Kristo kɔhyia Samaria ni baa bi. in the latter Na wɔn adi there is nkɔmmɔ. discussion. Wɔ ne nkɔmmɔdie mu no, Said, ɔbaa no "Our Lord Jesus Christ." In ɛka kyerɛ ne Awurade Yesu Kristo. Our fathers worshipped in Wɔ this mountain. John Ye say 4:20. that in Yɛn agyanom Jerusalem sɔree bepɔ yi so, na mo deɛ, moka sɛ Yerusalem ne faako a ɛsɛ sɛ wɔsɔre. Ɛna Yesu sɛ no sɛ wɔbaa gye me di sɛ dɔn no reba a, ɛnyɛ bepɔ yi so anaasɛ Yerusalem na mobɛsɔre agya no. it's clear, ne? Ɛyɛ adeɛ mu da hɔ. Said unto Jesus, Ɔbaa no ka kyerɛɛ Yesu sɛ, yɛn agyanom worship in this sɔree mountain, bepɔ yi so. and ye say that in Na mo deɛ Jerusalem moka sɛ Yerusalem ne faako a ɛsɛ sɛ wɔsɔre. different view or idea. Ɛsono wɔn mo adwene, ɛsono obiara ne n'animdeɛ. That they have to Samaria ni baa no ka sɛ, saa bepɔ yi so na ɛwɔ sɛ yɛsɔre Nyankopɔn. Yɛn yɛ beaeɛ a ɛbɛn Yakob abura ho. Ɛna Yudafoɔ no ka sɛ, Yerusalem na ɛsɛ sɛ wɔsɔre wɔ Nyankopɔn. Ɛna Yerusalem ne faako a ɛwɔ sɛ yɛsom Nyankopɔn. Ɛberɛ Awurade Yesu Kristo kaa nokorɛ no kyerɛɛ no no, na Yesu bua sɛ no sɛ wɔbaa gye me di sɛ dɔn no reba a ɛnyɛ bepɔ yi so anaasɛ Yerusalem na mobɛsɔre agya no. Na wɔkaa sɛ, mo deɛ mosɔre deɛ monim, na yɛdeɛ yɛnim de yɛsɔre no, ɛfiri sɛ nkwagyeɛ firi Yudafoɔ mu, nanso dɔn bi reba na adu sɛ nokora asɔrefoɔ no bɛsɔre agya no wɔ honhom ne nokora mu. Ɛfiri sɛ wɔn a wɔte saa no na agya no rehwehwɛ. Awurade Yesu Kristo, aberɛ so no wɔka kyerɛ Samaria ni baa no sɛ wɔn nkɔ nkɔsom anaa nkɔyɛ asɔre wɔ bepɔ no so bio. Ana Jerusalem na ɔbɛkɔ gye Jerusalem nko no betumi akɔ akɔsom wɔ Nyankopɔn. Ɛfiri sɛ apam foforɔ no ɔsɔreɛ yɛbɛtumi yɛ asom agya no wɔ honhom ne nokora mu. Ɛmfa ho ne baabi a wɔwɔ. Nanso wɔ nua, ɛyɛ asese afahyɛ no, ɛyɛ afahyɛ a Yudafoɔ no ɛhyɛ no afe afe. Yɛwɔ afahyɛ bi wɔ no ma afe biara na wɔn hyɛ. John 7:2. Was at hand.
His brethren Now therefore don't said unto him, Depart hence and go into Judea, that and those then you others catch also and may say, see Free Ako that Judea. thou doest Now, was here for so the man that who doeth know evil you in ma the way spirit, no. and he Now, what if himself you are denied anywhere? him openly. Or ye, Thou you ma do kukwam these obi things, it show obi thyself enye the biribi Lord. kukwam enhwehwe say Neither did his wobekunu no brethren believe badwamu in him. sa woyɛ yɛ no mu a Them, my time ɛna is nipa not yet bekunu sɛ come. woyɛ no kwani nua no mpo nyine That nni is always ɛna the yesu way. sɛ wɔn The sɛ world cannot hate you, but me it hateth, na because I testify of it, that the works mena thereof are ɛta ne evil. me efisɛm Go ye badi out and adanseɛ go to the sɛ feast. enyuma I yɛ will bɔne not wiase yet ntumi to nta this ne mo feast, ɛfisɛ badi for adanseɛ mo it is enyuma not yɛ yet bɔne na full mode grown. yɛ monkɔ And when he afahyɛ yi had said ase these words na unto them, mɛdeɛ he abode still in Galilee. na nyame nkɔ afahyɛ no ase na wɔtenaa galilea ɔma yɛnhwɛ nsɛm a Awurade Yesu Kristo ka kyerɛ ne nuanom ɛtomadan no afahyɛ ɛreba na yɛn Awurade Yesu Kristo ne nuanom a wɔn mo nyene nie ɛwɔ saa tebea kɔ pɔtene mu no ka kyerɛ no sɛ firi ɔkɔ Judea na wasuafoɔ nso ahunu nnwuma a wɔyɛ no adɛn nti ɛna wɔn mo ka kyerɛ Yesu sɛ ɔnkɔ Yerusalem ne Judea ɛfiri sɛ ɛyɛ amammerɛ ɛyɛ wɔn amammerɛ a wɔyɛ sɛ wɔbɛkɔ Yerusalem ama asese no afahyɛ nokwasɛm ne sɛ berɛ Awurade Yesu Kristo ɛyɛ abɔfra no ɛfiri mfeɛ 12 na wɔkɔ Yerusalem kɔhyɛ fa no ɔma yɛnkenkan Now his Luka parents nwoma went to Jerusalem every ɛti year mmienu to the nkyɛmu feast of the Passover. aduanan baako na nawofo kɔ Yerusalem daa afiri hyia Twamu afahyɛ ase yɛyɛ afahyɛ foforɔ yɛyɛ asese afahyɛ yɛyɛ Twamu afahyɛ afi biara ɛyɛ bosome no afie di kan biara afi biara bosome da di kan no wɔn kɔ hɔ no Nisan bosome da no kɔhyɛ fa na nawofo kɔ Yerusalem afi biara akɔdi Twamu afahyɛ ɛdeɛ mepɛ sɛ mekyerɛ mo ne sɛ onua Awurade Yesu Kristo ɔne nawofo nyinaa ɛba Yerusalem so mba bɛhyɛ fa Twamu afahyɛ no na nkyɛn no And when ɔma they yɛnto were asɛm no 12 so years old, they went verse up to 42 Jerusalem na after wɔdi the mfirinhyia 12 no wɔkɔe sɛdeɛ afahyɛ no ho amanneɛ teɛ ɛberɛ a wɔdi mfeɛ 12 no wɔn kɔ Yerusalem kyerɛ sɛ ɛfiri ne mmɔfra ase saa de kɔpem ne mmerantebere mu no wɔn kɔ Yerusalem ɛyɛ Twamu afahyɛ no ase afe biara yɛn di wɔn adanseɛ sɛ yɛwɔ afahyɛ bebree no a na wɔwɔ hɔ a Yudafoɔ no di ne Yerusalem ɛno nti Awurade Yesu Kristo kaa sɛ Yudafoɔ no kɔ Yerusalem kɔyɛ asɔre Samariafoɔ kɔ bepɔ so kɔsom Nyankopɔn nanso wɔkaa sɛ ɛdɔm bi reba na adu sɛ nokorɛ sɔrefoɔ no bɛsɔre Agya no wɔ honhom ne nokorɛ mu ɛfiri sɛ wɔn a wɔsɔre ne saa no na Agya no rehwehwɛ Agya Nyankopɔn yɛ honhom na wɔn a wɔsɔre no no ɛsɛ sɛ wɔsɔre no honhom ne nokorɛ mu kyerɛ sɛn yɛn Awurade Yesu Kristo abrɛ so no na wɔn hyɛ fa afɔrebukyia no so afahyɛ aba na awieyɛ sɛ ɛnna so nyɛ Yerusalem bio wɔn ho nyɛ sɛ wɔbɛkɔ Yerusalem aso no to kɔkɔsom Nyankopɔn sɛ sɛdeɛ wɔn yɛ no sɛ sɛneɛ odiyifoɔ Zakaria ɛka ho asɛm wɔ ne nkɔmhyɛ mu sɛ ɔbɛsom Nyankopɔn agye wɔkɔ Yerusalem afe biara ɛwɔ afahyɛ no ase Awurade Yesu Kristo etwa so adentira mama yɛnkenkan Hebrew 7 verse 12 Kasa wɔsesa asɔfodie no a kasa wɔsakyerɛ mmara no nso ɛberɛ Awurade Yesu Kristo baeɛ no yɛma ne bɛyɛ ɔsɔfopanini ɔse na sɛ wɔsakyerɛ asɔfodie no a etwa sɛ wɔsakyerɛ mmara no nso esiane sɛ wɔsakyerɛ asɔfodie no etwa sɛ mmara no nso yɛsesa no ɛpɔ ɔkwan yɛfa so som ɔkwan yɛ Kristo fa so som Onyankopɔn akristofoɔ nsom Nyankopɔn sɛdeɛ Yudafoɔ no som nti a wɔ nuabarima yɛbɛtwa so tiawa a ɛyɛ afɔrebukyia no afahyɛ no anaa asese no Awurade Yesu Kristo ɛba bɛsesa asɔfodie no
And as soon as will be around said you, so about Jerusalem. So and son of me Onyankopɔn and can a foreign buchiano and as assassin na fashe. Onuabarima ye wa pamfofo no emremu. There were Kristo mirror as ye wo. I was say yes etiema Kristo mirror yen kan galati fo ngmeti sianche mumi. Mo so mo ho ne so abia. Na sa na mo de be Kristo mirror so di. Na se Zakaria ne nkom hye no. E de be ye adwuma wo ye mremu a. Ene obi abekɔ Jerusalem. But me kwa hye fa. E wa fore buchia no ase. Onam fam ni sika sam fam krantimi isi. Na ya wo bin mo hon mana kusum kumiti senkre mo fo mo kwa Maka. Afi biara kosum Nyankopɔn. Na sa adwene Awurade Yesu Kristo sesano. Na amano aye mra ma wo ma biara so betumi asum Nyankopɔn abra wo muntu kwan kɔ Jerusalem. Anuanom Philippians 4 ohamu chichemu adi oson ye hiafo. Ana Bible ma nipa dodo na ye hiafo. Wan na obenya sika bo abo ano so kɔ Jerusalem akɔ akosum Nyankopɔn. Wan be sisi sika mpempem so wo de kɔ Jerusalem akɔ akosum. Onam fam ne sika sem fam antumi isi. Te ebekɔ akɔ akɔhye fa e wo Jerusalem. Na Awurade Yesu Kristo aka sanya Jerusalem anabe poyisu ne ebesum Nyankopɔn bio. Arisa don be reba na adu every bra oka ye nkyerɛ Samaria ni ba no se don no reba na adu se nokora sɔrefo be sɔre agya no wɔ honhom ne nokora mu. Arisa wona wɔ sɔre ne sa no na agya no rehwehwɛ. Obetumi asum Nyankopɔn wɔ Philipia man mu. Na baby a yawo me betumi asum Nyankopɔn abra hu hia so bekɔ akɔtwa plane ticket wo de adwene hu sɛ suhyan na wo bɛfa aboso me ya he na wo betwa ansa no betumi akɔ akɔdu Jerusalem so akɔ akɔsum Nyankopɔn. Na emwa arenti wonua yawo afasha wo do bebre no na wo Jerusalem yawo twamo afasha Pentecost afasha wo ho asesi afasha e de ekeka ho so ewu yasa me kyerɛkyerɛ no ma nyina mu ayasa be semre bebre benso Awurade Yesu Kristo etwa so eti enye wasade bio se obakɔ Jerusalem ansa na wetia akɔ akɔsom Nyankopɔn ewa fare buchia no ase. I hope you understand my point, brother. Na mane da so na say what manu yi na se. Yes, I agree. And me know ya adwene. My main question was about the feast itself. And in verse 4 of chapter 14, he's talking about when he stands. Yeremia ngoma na kasafa afasha no na sejesi yako bepa no so aye akosum. After he stands in the Mount of Olives, this is in the new millennium. Aye beboa na. Yet we say don't even know what the feast of Tabernacles is and when. Yenim de ya asese no afashe. Geographically, it's an understanding we need to. Beda wase. Oma mati asiye se aye be potent na ye obran ko so ko fresa abepo no se okwa shefa. Onuabarima Eli mama sisi dua ade biara yeyo ene breko pote biara wo yesa ade na se wo hwe sa afa no say ya ba semre bebre meta metwa so tia wa ma no mama wate yase se anya se bia aye emro se yeso behunu aye afasha no abrako aye de som de me pesa me ka kire we say yenko Jerusalem enko som Nyankopɔn yenko hyefa ama afare buchia ne ya sesi afasha no onua na so nyamra sama Kristo fo bio o ma ye nya de nyansan wo mu se me ka se me yi wo nsɛmmisa no a beje mre na yi nsɛm no nyina no na obabisa sadent na yen hye sa afai me nim twamo afasha no ane
Nisan bosomeda no bosomeda to so dinan aye ebo ebra wo Roman fo calendar ne so nanso aje wo fanoma bebree mu wo fa ba kwasem pi mu na watumi adi ho adanse se twemu afahye no a Yudafo ne di ye no sade edi Awurade adidie no awosa mekere wo sawansem mu nyina emu nsem dom suko ba kire mu aforebuchia no Twerɛ Kronkron na kwan so aforebuchia no afahye no ewo ahyɛde ne ateemmuda ewo okwan a yefa so hye saa afane abra ye ni saa mre yi se ye beyi ano men nwene se me yo sempekane ama adwene nya adwuma epese me yi wo nsɛmmisa ne nyansa kwan so dambom se de betwa so no saa aforebuchia afahye no enna so nya de awuhia enna so nya mransa ma Kristofo wo se wo monko Yerusalem monko hyefa ema aforebuchia no adonta me kyerɛ saa ne meyase Awurade Yesu Kristo baba be yen satraye bi wa Kristofo abreso deda so ne se wonua wate ase Nyankopɔn hyira. And thanks be to God. And now we go to New York, USA. We have Sister Liza Gonzalo together with all our visitors there. Mama yanko USA ene Onuabarima Liza nsɛmmisa ni Onuabarima Liza obetumi ashasi Brother Eli and Brother Daniel yanchia komam yo ho bi wa hai na owo nsɛmmisa ebisa yanchia komam Brother Eli and Brother Daniel meda mo asese mama mesa kwenye mama bisa nsɛmmisa me won nsɛmmisa mi yinu mete bia me wo mo ne se mama me aye no operation pancreatic cancer and wo wu ye me 11 abosome mi ni na ya abusia ya ho agene ya wo abotere ya bompa ya sere wo Nyankopɔn senka wonto ne nkwanem na nka wodi ni fringe ya adu wotwe June 24 yenum se wo Nyankopɔn ya maburuhunufo na obetumi aya nsenkyerene na so amansa aroti masɛmmisa ne se sai na wo Nyankopɔn ne pete ana sai na wo Nyankopɔn ye adwuma na Abraham mema me afa Awurade se ne kra ne na gyenkwa na wawu no sese owo Awurade nkyɛn ana na bakwa akohyia me papa nso wo soro ahema mu ana no ne me nsɛmmisa Onuaba amesme misa wo nsɛmmisa o maame wo wuye no wadi mfisɛn mfia de ɔson ɛda wase sɛ ɛnɛ so wabɛka yɛ ho ma yɛhwehwɛ nokore ɛwɔ Twerɛ Kronkron fa nipa nkwa ho na nokore no ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu na ɔkwasɛm ɛwɔ mu wɔ ni Hebrews 9:27 na sɛdeɛ ɛda hɔ ma wɔ nipa so wɔbɛwu prɛko na ɛno akyi atemmu bɛba no ɛyɛ deɛ wɔ Nyankopɔn ayi asi hɔ obiara ni wa wɔbɛkwati wɔ Nyankopɔn awu obiara ni wa wɔbɛwu abrɛmfiri wɔ Nyankopɔn ne pem mama yɛnkenkan Matthew ngoma no wɔse wɔntɔn mpɔto prɛmienu enye wɔ ban Matthew 10:29 wɔntɔn mpɔto prɛmienu enye wɔ kaprɛ daso wɔn mo baako mpo nkwati mu agya ɛnhwɛ fam mpɔto prɛ ɛnsombo daso Awurade Yesu Kristo sɛ wɔntɔn mpɔto prɛmienu enye wɔ ban ana ata sempoa no kapre yɛntɔn mpɔto prɛmienu enye kaprɛ ana asa one person that one mo baako enkwati mu agya ɛntɔ fam ati sɛ wokunu apɔto prɛ bi sɛ awu a na ayɛwɔ Nyankopɔn na ma ho kwan ma saa apɔto prɛ no awu that's mama yɛnte aseɛ sɛ awɔse yɛhunu nipa ko a yɛ Nyankopɔn yɛ Twerɛ Kronkron fra ne sɛ mmɔborɔhunufo Onyankopɔn yɛ mmɔborɔhunufo ɔyɛ ɔdomfo ɔyɛ mmɔborɔhunufo ne ɔdomfo nabufuo yɛ nya Onuaba ayɛ saa tebea mu no mempɛ sɛ ɔbɛnya ntanta biara
Onyankopɔn yɛ Nyankopɔn a wɔyɛ adɔ. Yɛ obisa senti sei na Nyankopɔn te ana. Na sɛ ɛpo bompa yɛ team bompa yɛ dendene. Kora no a Onyankopɔn ento. O maame nemu a onto so. Ɛbɛso ma yɛ nkae sɛ ɛyɛ Onyankopɔn ne pɛ sɛ nipa bɛwu prɛko pɛ na no akyi na temu bɛba. Ɛbɛso owuo yɛ ade a wontumi nwane. Said the Yafufro Casa would to Mrs. Wu Atemu was yet to Mrs. Atemu. The castle will be a rock question young couple Watemu Egano. Then you will be a rem frimu. Inevitable. Facing judgment is also something Nah. Say a question Atemu and say a bribia. We hear you never call Kushia. Kronkon some of Wakano. I had a way yes to a when he passed over Precopen and which Atemu Beba. There is another fact of life we have. That's why you want no question who from you are Braboima was a get to me at Tiasi. Oma in verse 10. The days of our years. Yakan a tear your crown and Chemudu. Psalms 90 verse 10. Yen infringe ya namu or inferior your son. Na several suana a redread you watch it. The more who there you are beree. Ne a who dear, ne Camun Tamason, ye took coy. A cutting off the light. Yan quay. Turning off a light. A bit castle. The Bible declares Kronkron of our years. I say, yan infringe yanna. And we will fear your son. I have 70 years. 70 years and 10 is 70. I have moved free shed your son. If you are Now say, a brosua, so I want one dinner. And they be able to maintain free shed your watch. Our consunie. There is strength, labor, and sorrow. In another translation, now a brosua na regret the watching the mua who are there you are brand new who could dear. But toil and trouble. Now a Camun Tamason ye took coy. 80 years. As I have brought free shed your watch. And I will come free shed your crown. And I'm putting free shower hakrana. Will be added will be only toil and trouble. Young pan now do I 1 year how near man Leaving it is very hard. and the emu yaudi and dorsum. I receive free shower ha at dinema or barnas or barama or was a saburo. What to me put you so a jana put to me yan and night or beree. Yembeate te amano. I receive young kana ya wono. And I don't know yes you are my and appreciate your watch. And I say appreciate your son. So appreciate your son and add your watch here. I will beree. Nay, a man who yendi and young point some no church yen. I had the end why say Yantiasi. If it is already appointed Now say for your I had when young couple yes was any pabua. Impo a we are singing about my bompaye. Now say Impo will be a rabbit soup and a park of man na jo by chance or Pranoa. Why the bet to me as a son when young couple adjunate. So one man not tenting an engagement. for us to die. You are but tired my intia you would yaba. 14, 12, and 13 of the book of Revelation. Yakenka Revelation 14:12. Here are they that keep the commandments. Ahana whatever was a tower. One I will cry. Young couple was shed any yes, we did you mono. Right. Blessed Na are metene bi fresoro kan se twere se inhirane ewufo wo awurade mu firi se si erekroi that they may mone se ane baba hom efiri won brɛ no mu na won nwuma di won akyi. Revelation 14 verse 12 to 13 no ma me adi mfinhia di osonkron The boundary aka eye afe ba ko Bible says. And amana di mfia di wotwe over Twerɛ Kronkron ne se 70 years. yɛne mfiri nhyia ɛyɛ di oso ɛboro so na rekwa di wotwe o ma me Nyankopɔn ama ne mfia di oso saa de mfie nkron apɛ ne so wo wie bɛka sɛ Nyankopɔn nyɛ mɔburuhunufoɔ ɛbɛrɛ sɛ mfie a yɛtwa to wɔn yɛ mfie di oso o ma me atra nya di okron aka ho kɛseɛ po de wɔatwa mpo ɛkɔ di wotwe
odi mfirinhyia de ɔso no wo wiye aka na kakra bi na boso kakra no wadi mfie nwɔtwe na sɛ ɛboro so a ɛya ahokyere ne amanehunu ɛfisɛ mu yawudie dɔɔso sasaboro ne dɔɔso yɛn kenkan adiisɛm nwoma na sɛ mɛtɛni bi firi soro ɛka sɛ twerɛ sɛ nhyira ne ewufo a wowu awurade mu firi sɛsi ɛrekoro yi ɔhɔm ne sɛ ane ɔbɛhom efiri wɔn berɛ no mu na wɔn nnwuma di wɔn akyi Revelation 14:13 atoda na sɛ yewu a ɛkyerɛ wɔ Nyankopɔn ne ho mɔbro ma yɛ ne sɛ yɛbɛkɔ yɛ ho magyie abrabɔ na sɛ nkwa yɛ adwumadene no wohia ɛyɛ ahotɔ yɛkɔ akɔhyia wɔ Nyankopɔn watemuo na yɛnsɛtumi aka akatua ɛsɛ wɔn a wɔbɛyɛ adwumadene sɛ wɔbɛsom Nyankopɔn no wɔn nsa bɛka da nkwa na wɔn a wɔtwa Nyankopɔn ho ahyia wɔn a wɔbɛsom Nyankopɔn no wɔn mo nkwa na nyinaa no wɔn bɛnya da nkwa yɛbɛsan yɛkyi akɔ nnwom nwoma no mu a Twerɛ Kronkron ne sɛ yɛn mfiri nhyia ɛnam yɛ mfie aduɔson na sɛ ɛboro so na rekɔ aduɔwɔtwe na ɛma ahohiahia yɛ wɔ berɛ ne amanehunu na ntɛm ara na etwa mu kɔɛ na etu kɔɛ yɛbɛtwa yɛn nan so nkwawura no bɛtwa so na yɛtu kɔɛ wɔn hom no bɛtu akɔ ɛbɛgya wo nipadua ewu no hɔ na ɛbɛtu akɔ na wɔn maame sɛ wɔwɔ ɔsoro anaasɛ wɔni wɔ ɔsoro no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn na bɛkyerɛ mpɛ sɛ ɛyɛ mɛka ho asɛm sisie awɔ sɛ yɛkyerɛkyerɛ wo ɛyɛ gyidie mu fiti asesɛm sɛ wɔbɛkɔ ɔsoro ahemman mu anaa wɔbɛkɔ ɔbonsam gya mu awɔ sɛ wokunu Nyankopɔn ne mmara nso ne n'ahyɛde ansa abra yɛ ne mmerɛ sɛ yɛde bɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa mu awie na mene nda so ne sɛ yɛn nkwa bɛdɔɔso ma wɔn wate ase a owuo nya nnome o owuo anya nnome ebi a na de bɔne bi besi wabra bom Nyankopɔn bɛgye wo nkwa afiri wo nsam ebi a yɛtumi nya akwanhyia ebi a na bɛkɔ akɔwie mu wɔ odikanfoɔ tirimɔdenefoɔ bi nsɛmɔma yɛnka sɛ Yohane Suboni wani mfie aduɔnan na wɔwuiɛ mfirinhyia aduasɛm na wɔwuiɛ owui ɛyɛ tɔfowuo owuiɛ ayɛ a Kristofoɔ dodoɔ no a ewuiɛ wɔ Herode nsam na yɛhyɛ binom ɔmo nyinaa wuwuiɛ na sɛ ɛno nkyerɛ sɛ biribi ato atwa Nyankopɔn bɛbɔ wɔ apa so ateemmuda ɛno ne adeɛ ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwene di akyire ɛnyɛ kwan obi faa so wuiɛ wobɛtumi anya asikyire yadeɛ awu ɛmaame asikyire yadeɛ ne kum no ɛberɛ a wɔdi mfeɛ aduɔkron mmiɛnsa wɔdi mfeɛ aduɔwɔtwe nson na wɔnya asikyire yadeɛ na mehwɛ me maame so yie pɛpɛ sɛ na medɔ no ɛfiri mfeɛ aduɔwɔtwe nson kɔ mfeɛ aduɔkron mmiɛnsa mfeɛ nsia da biara de ne kɔ ayaresabea na wɔwɔ ne mpa ne de keka ho kɛso na n'anigye saa mfeɛ nsia ama ne hunu mu a na wɔwɔ asikyire yadeɛ no ɛfiri sɛ wɔdi mfeɛ aduɔwɔtwe nson na wɔnya asikyire yadeɛ ɛna wɔwuiɛ ne mfirinhyia aduɔkron mmiɛnsa mu bɛgyere sɛ yɛn yɛwɔ Nyankopɔn ne pɛ ma no sɛ wɔnkɔgye n'ahome na owu gya abusua ne mfeɛ bebree ne ɛfiri sɛ yɛyɛ anuanom du yɛwɔ anuanom wɔtwe abusua no yɛ nyinaa nipa wɔtwe mɛ maame ne mɛ papa bɛka yɛ du na me nuanom mma nyinaa mɛ maame
Osumye nyina ne papa nyina so nukrem na owu ye ne mfin hye de okon me ensemu Onyankopɔn ne mo wemu onya sikire yade no mfie nsia ede ne kwayare sabe wo ne mpane de bia ne yesoa no de bia ne de ne koto ka mu de ne ko ne de ne ba na dakru bia mi una me kosra no ewo ne dem no me huru no wa bre be keka nsem kakra bi wo me mu be ka che Awurade se Awurade me maame abre me maame abre se maame enu antwam ebra me ka sa awie ye no na me maame huye be gide se e Onyankopɔn eho mobro ntira na wama na kɔ na ho begiem abese bra me ka se me maame abre dodo na Awurade anche and wo bo ho me kese ogu ho me kese no wuye abra no na me di nkomo no ona me di nkomo anche sema me esakra ma enu eche no fa mu wuye amedane machi ma no se medane machi kire no se mekɔ agana bia so and dokutani ne ka se brother Eli bra no tie tim no wo frɛ me na nurse ne tim ma hwɛ me maame ani mu mpo bio ma nhwɛ na funu mpo awa daka no mu ma nhwɛ sɛ de sisie no wo afisa me pasa me kai ebra no wo seresere na afisa sɛ me kɔhwɛ na funu na me wura bɛ hododo na me gidi sɛ yesu ye Onyankopɔn na mmoa Onyankopɔn na dom akyɛ na dom ma no sɛ wɔn kɔgye na home mama yɛnkenkan Isaiah 57 verse 1 Otene ni yora na obiara mfa hye na koma mu wafa marama pakɔ na obiara nte asie se bɔne bɛba no mu na woyi wɔtene ni firi koro mu da hɔ onuaba atwerɛ nsɛm no yɛte ase a aso wɔtene ni yora na obiara mfa hye na koma mu da wafa marama pakɔ a obiara nte asie se bɔne yɛ bɛba no anim na woyi tene ni no firi koro Ache Onyankopɔn na ho mɔboro sɛ ɔbɛgye wɔ nipa bi nkwa firi ne nsam sɛ Onyankopɔn hunu sɛ bɔne bi bɛba wɔ akwan mu a ɛyɛ sɛ ɔgye wo nkwa firi wɔ nsam ma wɔkɔ gye wɔ home anyɛ hwee no wahyɛ yɛn daa nkwa ho bɔ wɔn na ɛbɛgye no de wahyɛ wɔn daa nkwa ho bɔ megye sɛ wɔte ase wɔ nuaba a ne brother Eli ɛda wɔsɛ sɛ wakyerɛkyerɛ nsɛm yi mu adom sukwa ma me na ama me asomdwe bi ɛda wɔase bebree ɛda wɔase animonyam nka Nyankopɔn brother Daniel Sacramento, California, USA. sɛ ɛbɛtoa so a You may proceed, please. Hello, brother. I have this question, and na I don't know bɛ whether wɔase heaven mbisa and bi hell are real, but what does the Bible say about heaven and hell, and how does that differ from ɛdeɛ na the Twerɛ divine Kronkron ne ka fa conception of both? ɛyɛ ɔsoro ne asase ho na ntam ka bebrebe nso ɛ Onuaba Margaret yɛda wɔase sɛ ɔbɛka yɛn ho deɛ di kan no sɛ yɛde Twerɛ Kronkron bɛdi dwuma sɛ yɛn gyidie nyina so deɛ a ɔma yɛntie enipa adwene yɛ akyiwɔde wɔ Twerɛ Kronkron no mu adeɛ biara a efiri enipa adwene mu no ɛsɛe ɛkanka yɛn nkwagyeɛ ɛyɛ wɔ Onyankopɔn w'akyiwadeɛ mama yɛnkenkan Tete nwoma akyi baako nkyɛmu du ɛnan na wɔntie na wɔma yɛnnya aso ɛmma Yudafoɔ ɛna nsesɛm wɔma yɛntie ɛyɛ nipa tetesɛm ne enipa ahyɛdeɛ a ɛdane nipa so firi nokorɛ ho sɛ wohyɛ aseɛ sɛ wofoɔ enipa adwene enipa nsusuyɛ so a ɛnea wɔbɛma ne yɛfiri gyidie no ho wɔbɛyera wɔbɛma ne yɛfiri nokorɛ no ho yɛbɛyɛ ne nsunsuansoɔ ɛnte wɔ nuaba Mabel ɛno nti na nipa adwene enipa nsusuyɛ anaasɛ enipa nimdeɛ sɛdeɛ ɔbɛdwene biara anaasɛ adeɛ biara a yɛreka ho asɛm wɔ Twerɛ Kronkron mu no
Twerɛ Kronkron ne kasa fa wɔ soro ho. Na ansa na yɛbɛhunu no, yɛwɔ soro mmiɛnsa na ɛwɔ hɔ. Ɔsoro asase a yɛhunu yi. Ɛna wɔ soro a wɔyɛ ɔsoro a yɛhunu mununkum yi, wotrɛ mu a yɛwɔ soro foforɔ wɔ hɔ. Ɔsoro edi kan no mu no, yɛwɔ ewiem, yɛwɔ deɛ trɛ ɔsoro, akyi yɛwɔ soro a ɛtɔ so mmienu, ɛna yɛwɔ soro a ɛtɔ so mmiɛnsa. Na yɛtia Yudafoɔ gyidie sɛdeɛ Talmud no sɛ na ɔmo se ɔsoro no yɛwɔ soro nson Shamai. Ɛni Twerɛ Kronkron no mu. Twerɛ Kronkron mu twerɛ nsɛm biara ni wɔ ɛka kyerɛ yɛn sɛ yɛwɔ soro ahodoɔ nson wɔ hɔ. Na sɛ bɛtumi ehunu afiri Twerɛ Kronkron sɛ yɛwɔ soro ɛtɔ so mmiɛnsa. Wɔma yɛnkenkan 2 Corinthians 12:2-4. Ɔsomafoɔ Paul. Na menim wɔ nipa bi wɔ Kristo mu mfeɛ 14. Sɛ wɔ honam wɔ minim, wɔne honam wɔ minim, Onyankopɔn na wɔnim saa nipa no, a wɔhwim no kɔɔ soro ɛtɔ so mmiɛnsa. Na wɔtɛ nsɛm a onipa ni ho kwan sɛ wɔka. Ɔsomafoɔ Paul aka nsɛm bi akyerɛ yɛn sɛ wɔhwim onipa bi kɔɔ soro ɛtɔ so mmiɛnsa mu. Ankyɛ mu mmienu, ankyɛ mu nan no, ɔse wɔhwim no kɔɔ paradise. Yɛsɛ wɔ soro ɛtɔ so mmiɛnsa na hɔnom na paradise no wɔ. Paradise no ɛyɛ Onyankopɔn ne Kristo wahenie. Ɛyɛ paradise deɛ na yɛfrɛ no sɛ paradise no ɛyɛ Onyankopɔn ne Kristo ahemma no mani asase so sɛ na Yehowa dasedifoɔ ka sɛ ɔsoro ahemma mu na asase so da bi wɔ soro ɛtɔ so mmiɛnsa mu. Paradise wɔ soro ɛtɔ so mmiɛnsa mu. Ɛhɔ na Kristo ne Nyankopɔn ahenie no wɔ. Ɔma yɛni ho adanseɛ. Luka nwoma no mɛbrɛ Awurade Yesu Kristo ɛbɛwuo no ɔkorɔmfoɔ ne srɛ no. Luke 23:42. Na wɔka sɛ Yesu sɛ wɔba w'ahenni mu a kae me. Na wɔka kyerɛ no sɛ nokorɛ mesɛ wo sɛ ɛnnɛ wobɛka me ho wɔ paradise hɔ. Ɔka kyerɛ Awurade sɛ wɔnkae no sɛ Awurade Yesu Kristo ba n'ahenni mu a ɔnkae no na Awurade Yesu Kristo nyinaa no ka sɛ nokorɛ mesɛ wo sɛ ɛnnɛ wɔbɛka me ho paradise hɔ. Wɔbɛka me ho paradise. Na Nyankopɔn ahenni no wɔ paradise. Ɛwɔ soro ɛtɔ so mmiɛnsa mu. Na wɔ soro biara ne wɔtra yɛn, ɛfisɛ yɛn ne wɔ soro ɛkoro. Twerɛ Kronkron ne sɛ Awurade Nyankopɔn te wɔ soro soro. Ɔte wɔ soro mu soro. Kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔ soro mu soro ɛno na ɛkoro. Ɔsoro ɛtɔ so mmiɛnsa hɔ na Nyankopɔn ahenni no wɔ. Ɛhɔ na ne tumi no wɔ. Wɔma yɛni ho adanseɛ. Adiyisɛm ɛte mmienu. Wɔma yɛnkenkan. Deɛ ɔwɔ aso no ma ne nkyɛ deɛ Honhom no reka akyerɛ asafo no. Ade wɔdi nkunim no na mɛma no. Nkwa die a esi paradise Nyankopɔn paradise mfimfini no bi adie. Nyankopɔn ne bɔhyɛ ne sɛ deɛ wɔbɛdi nkunim no na mɛma no. Nkwa die a esi paradise mfimfini no aba no bi adie. Nkwa die no ɛwɔ paradise. Nyankopɔn paradise mfimfini na esie. Yɛnkenkan adiyisɛm nwoma no abio. Eti aduonu mmienu nkyɛmu baako. Revelation 22:1. Na wɔkyerɛ me nkwa nsu asubɔnten a ne te sɛ ahwehwɛ a efiri Awurade ne Agya no ahenwa no mu. Onuabarima Margaret. Yohane. Akristofoɔ no. Ɔde nkwa asubɔnten a ne te sɛ ahwehwɛ kyerɛ wɔ. Na saa nkwa asubɔnten no mu na saa nkwa asubɔnten no wɔ ahenwa Agya no ahenwa
na Onyankopɔn no ahemwa no yɛntoa so. her fruit every month, and the Na leaves ne nkuro no abɔntene mfimfini asubɔntene no afa no nyina na nkwa dua a so aba ahodoɔ 12 sisie. Awurade yi se mfimfini asubɔntene no afa na nkwa dua a so aba ahodoɔ 12 sisie. Wɔde ka hunu ahemwa no, na ahemwa no mu na nkwa asubɔntene no sane firi. Na saa nkwa asubɔntene afa no ɛna nkwa dua no sie. Na ɛso aba ahodoɔ 12 abosome biara mu. Na nnua no wɔ hahan na wɔde saa amanama no yadeɛ. Onuaba Margaret kyerɛ sɛn. Kyerɛ sɛ nkwa dua no ɛwɔ paradise. Paradise wɔ soro ɛtɔ so mmiɛnsa mu. Yɛwɔ soro ɛtɔ so mmiɛnsa. Na mɛkyerɛ mo sɛ Yudafoɔ som no ɛka sɛ yɛwɔ soro ɛtɔ so mmiɛnsa. Ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu. Ɔsoro ɛtɔ so mmiɛnsa na hɔnom na Nyankopɔn ahemwa no sie. Afei, Onuaba Margaret nsɛmmisa ne sɛ, ɛdeɛ na Twerɛ Kronkron no ka fa ɔsoro ho. Mama yɛnte aseɛ sɛ ɔsoro no yɛwɔ mu ahodoɔ mmiɛnsa. Ɔsoro edi kan deɛ ɛtɔ so 2. Na sɛ yɛbɛhyɛ aseɛ firi paradise a aba asase so a paradise deɛ edi kan deɛ ɛtɔ so 2 ne yɛ ɔsoro a yɛhunu yi. Mununkum ntiremu na so ɔsoro ntiremu no yɛasase bɛyɛ ɔsoro ɛtɔ so 3. Na sɛ yɛbɛhyɛ akenkan no so afiri ha yi a asase ne ɔsoro edi kan. Ɔsoro ntiremu ne ɔsoro ɛtɔ so 2. Paradise na ɛtɔ so 3. Onuaba kyerɛ sɛ ɔsoro ahemman mu wɔ hɔ. Na ɔsoro no mu baako ɛne ɔsoro ɛtɔ so 3 na hɔ no Nyankopɔn ahemwa no esie. Yɛfrɛ no paradise. Ɛti ɔsoro deɛ ampa sɛ wɔ hɔ de kyerɛ fi sɛ ɔsoro edi kan efiri asase si wɔ no. Ɔsoro edi kan ne yɛ asase. Yɛtɔ so 2 yɛ baabi a wobɛhunu mununkum no. Na ɔsoro ɛtɔ so 3 no. Saa nneɛma yi nyinaa akyiri. Baabi a wohunu mununkum. Ɛdeɛ yɛfrɛ ne sɛ yɛwɔ ɔmo sɛ yɛwɔ multiverse, yɛwɔ soro ahodoɔ bebree. Ɛberɛ a wɔnom afa wɔ soro ahodoɔ bebree mu awie no, afei wobɛduru ɔsoro ɛtɔ so 3 mu. Biribi a wontumi nnuru. Nipa ho ade ntumi nnuru ho. Biribi a boro yɛ adwene so na sɛ nokorɛ. 1 Corinthians 2:9. Sɛdeɛ wɔtwerɛ no, aniwa hunu yi na aso ntee na nwura nipa ɛma akoma mu. Nneɛma a Onyankopɔn asiesie ama wɔn a wɔdɔ no no. Ade a Onyankopɔn asiesie ama wɔn a wɔdɔ no no yɛ paradise. Ɛyɛ paradise. Ɛyɛ Nyankopɔn ahenie a wɔasiesie ama wɔn a wɔdɔ no. Mama yɛnkenkan. Then shall the king say Matthew to them on his 25:34. right hand, Come, ye blessed of my father, inherit Ɛno na wɔhene bɛsɛ wɔn a wɔwɔ ne nifa no sɛ, mo a mɛgye hyira mo, mommra mmɛfa ahenni a wɔasiesie ma mo firi wiase fiti aseɛ no ni. Yɛwɔ ahenni bi wɔ hɔnom a Onyankopɔn asiesie ato hɔ ma yɛfiri wiase fiti aseɛ, a wɔn a wɔdɔ no wɔ no, wɔma wɔnom anya saa ahenni. Ɛno na ɔhene bɛbua sɛ wɔn sɛ, ɔbɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ ne nifa no sɛ, mommra mo a mɛgye hyira mo wɔ. Mommra mmɛfa ahenni a wɔasiesie ma mo firi wiase fiti aseɛ no ni. Asomafoɔ Paul ɛkasa fa saa no ma wɔn nkyekyɛmu nkron wɔ 1 Corinthians 2:9-2. Mama yɛn nsa mmɔ so bio. Sɛdeɛ wɔtwerɛ no, ani hunu yi na aso ntee. Na ɛma a onipa akoma mu da nneɛma a Onyankopɔn wasiesie ama wɔn a wɔdɔ no. Onyankopɔn
asiesie ahịwa bi atụwa ma ne ma firi wiase fiti asie ɛdeɛ Paul osie no ɛyɛ adeɛ bi aniwa ehunu yɛ asɔnte yɛ na ɛnya mmerɛ nipa mma akoma mu ɛnam a Onyankopɔn wasiesie ma wɔn a wɔdɔ no no nti megye di sɛ mpa yɛwɔ soro mu soro yɛwɔ paradise ɔbonsam gya mu wɔ hɔ anaa anabi wɔ hɔ ogyatadeɛ wɔ hɔ mama yɛnkenkan Mateo nwoma num kyɛmu aduasa Matthew 5:30 na sɛ wo nsa nifa to wo suntidua twa na to firi wo ho twene na yɛma wo sɛ wo ho akwa mu baako bɛsɛeɛ na wamfa wo nipadua nyinaa nkɔto amanehunu kurom anaasɛ wo gyatadeɛ mu yɛwɔ beaeɛ bi wɔ no ma Awurade Yesu Kristo frɛ no sɛ wɔn a wɔyɛ adebɔneyɛfoɔ nyina bɛkɔ akɔwie yɛbɛto wɔn mo atwene wo gyatadeɛ mu mɔma yɛnsa mmɔ so bio awɔ Maakoro nwoma no mu Tete nkron kyɛmu aduanan mmiɛnsa na sɛ wo nsa nifa to wo suntidua a twa twene na ɛyɛ sɛ ɛyɛma wɔ sɛ wɔyɛma wo sɛ wo ho akwa mu baako bɛsɛeɛ na wamfa wo nipadua nyinaa ankɔ amanehunu kuro mu yɛwɔ beaeɛ bi wɔ hɔnom a wogya ne sɛ ɔfee dɛre hɔ Twerɛ Kronkron no ɛfrɛ no sɛ ogyatadeɛ But the fearful and unbelieving and abominable and murderers and whoremongers na Twerɛ Kronkron no ka sɛ na adutufoɔ ne nkabrekyerɛfoɔ ne atorofoɔ nyinaa benya wɔn kyɛfa wɔ gyatadeɛ a sɛ ɔfee redare mu na yɛn no owupirenu no ampa sɛ wɔ gyatadeɛ wɔ hɔ Onuabarima Margaret ampa sɛ wɔ gyatadeɛ wɔ hɔ ɛno nti sɛ ɔsoro ne ɔgyatadeɛ no wɔ soro ɔsoro ahemman mu no yɛ anigyeɛ bea ɔsoro ne wɔ gyatadeɛ akatua ne yɛ asotweɛ papa ne bɔne yɛn ne ɔsoro ne yɛ asase adeɛ pɛ sɛ ɛka sɛdeɛ enipa nsɛm a wɔsɛ kyerɛ aseɛ fa wɔsoro ne asase ho tie biara no ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu na yɛmfiri onipa adwene mu adekyerɛ enipa adwene mu no ɛpɛ sɛ ɛdɛ mefiri bo nsɛm gya mu kɔ na akoma mu no ne yere a wɔnnɔ ne bio no ne ne mma a wɔyɛ sɛ tie ma no ɔpɛ sɛ mepɛ sɛ mefiri bo nsɛm gya mu kɔ wɔde adwene ho frɛ wo fie sɛ bo nsɛm gya mu ɛnyɛ adeɛ ɛsere yɛwɔ deɛ yɛfrɛ no sɛ wɔ gyatadeɛ aberɛ anyɛ wɔ gyatadeɛ unimaginable. 49 and 11 of the book of Revelation. Let And the third adesam nwoma na ti dunan kyemu enkron na ọbọfọ wọtọ so no de ne kase tia mu se ọbọfọ wọtọ so mmiɛnsa di wɔ n'akyi de ne kase tia mu se sɛ obekoto aboa no ne ne honi no na wɔgye agyiraeɛ no di se ne mama ana ne nsa so a ɔno ara na wɔbɛnom Nyankopɔn abufuo nsa a wahwie no gyinagyina egu na abufuo kuruwa mu no bi na wayɛ no ayayadeɛ wogya ne sɔɔfe mu abɔfoɔ kronkron ne adwamaa no anim na wɔn ayayadeɛ wusie bɛforo soro daadaa na wɔn a wɔbɛkoto aboa no ne ne honi na obiara wɔbɛgye ne din agyiraeɛ no ɛnya wɔ home awia ne anadwo ogyatadeɛ ɛyɛ beaeɛ a Onyankopɔn ɛbɛtwe asoɔdenfoɔ nyinaa ɛwɔ asase so ɛyɛ no kwasɛm Onuabarima Margaret mahunu ne mepa akyerɛ yi ane mate aseɛ meda ase na makɔ aba Nyankopɔn nhyira wo ɛda wo ase bebree yɛpɛ sɛ yɛtoa so nanso ɛyɛ aha ne yɛde sua no bɛsi ɛda Onyankopɔn ase sɛ yɛnyina yɛnya akwanya pa yi na yɛtumi ahyɛ mu bio asom wasompa. Tayo po ay sama-samang manalangin. Brother Eli. Yes, thank you. Na yɛda mo nyinaa ase
Enuanom mmarima ne nuanom mmaa waba ya Twerɛ Kronkron Adesua ase ne mu nsɛmmisa Wiase no bio ansa na yentem betete no mesrɛ mo mama yɛmmɔ aseda empaye enkyerɛ Onyankopɔn so wama yɛ nakwanya paye me yɛsua ne nsɛm mama yɛmmɔ mpaeɛ nuanom mmarima ne nuanom mmaa mama yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ nuanom. Panginoon naming Diyos, Ama naming dakila, Awurade Nyankopɔn yɛn agya twɛde yɛn mpo wɔtumfoɔ ne wɔkɛseɛ nagpapasalamat po ebio minsan pang nagkaroon kami yɛn nyinaa yɛda wase mapakinggan ang iyong mga salita ɛfiri sɛ upang wama makapag-isip yɛn nakwanya pa foforɔ sɛ yɛntie wɔ nsɛm at mga duda sa kaisipan ng aming mga kapwa-tao, yɛtumi ayiyi nnipa nsɛmmisa ne wɔ ne ntanta mga turo na ano hindi galing sa iyo. na ntanta wɔ yɛn yɔnko nnipa adwene mu Gabayan mo po a wɔ nkyerɛkyerɛ de yɛabrɛ yɛn. na makakilala Yɛsrɛ wo ng kalooban yɛsrɛ wo sɛ tenetene akora a dapat sa iyong wɔbɔ wɔn ho mmɔden ne sɛ kaharian mo po sila sa wɔbɛhunu pagiging w'akwan buksan na mo yɛtumi po asa ang afata puso, mga kaisipan, wɔ w'anim. Yɛsrɛ wo liwanag ang iyong mga sɛ salita ɛberɛ a sa wɔretie puso wɔn nsɛm ng bawat isa. bue wɔn adwene ne wɔn akoma mu Sa aming na ma wɔn nsɛm ɛnhyerɛn wɔ bibiara akoma mu. Agya ebio ɛberɛ a yɛde sua yi ba na awieeɛ no yɛgyae Pangunahan mo sana kaming ade nyinaa a ɛwɔ yɛn abrabɔ mu no hyɛ wo nsa. Agya yɛsrɛ wo sɛ deɛ anim kan daa mpo yɛn adwene toa mu yɛn nsusuiɛ mu yɛpɛ sɛ yɛtena w'ahobanbɔ na w'ateneatene ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi anya anidasoɔ ne abotɔyam ne ahotɔsoɔ wɔ yɛn akoma mu sɛ adeɛ biara a yɛfa mu no yɛwɔ pɛ na yɛbɛma yɛatumi adi bem ɛwɔ w'ahenni yi mu. Yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛadɔfoɔ so ɛtitiriw wɔ yɛn mmerɛ yi mu. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn awoɔ ntoatoasoɔ yi mmɔbɔ. makapagbukas ng kaisipan ng maraming mga tao Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛawoɔ ntoatoasoɔ yi nya w'anim adom bue nnipa dodoɔ no adwene mu at tumalikod sa kasamaan na wɔnwenwene wɔn akwan ho na wɔnsua sɛ wɔbɛhwehwɛ w'akyiri akwan na wɔadane wɔn akyi ama amumuyɛ esiane nneɛma a yɛhunu atwa yɛn ho ahyia nti. Ebio yɛgyae ade biara a wɔayɛ abrabɔ mu no hyɛ wo nsa. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Ngayon tanggapin po natin ang pag-ibig at ang Ebio basbas mama yɛ nyinaa yɛ ne sanka Ama na nasa ɔdɔ ne nhyira afiri no agya wɔ soro. ang pagliligtas at ang pagpapagaling ng Adom ating Panginoong Hesus nkwagyeɛ Kristo at ne ayaresa afiri ne Awurade banal Yesu na Kristo Espiritu, siya nawang mamalagi na sa honhom ating mga kronkron puso mu at ayɔnkoyɛ kailanman. Amen. ɛne yɛn nyinaa koma mu hene sɛsie ne daa ne daa nyinaa. Amen. Muli po namin kayong Yɛreton sa afra mu bio Isasagawang mass aba indoctrination Tete Atempɔn no ng Awurade mmaransɛm adesua anaasɛ asupɔ nkyerɛkyerɛ ase. Yɛbɛhyɛ aseɛ September bosome da ɛtɔ so 2021 adwoɔda anɔpa nondu baako. Yɛne da soɔ no sɛ wɔbɛba abɛka yɛn ho ama yɛatie yɛn Awurade Yesu Kristo mmaransɛm. Mantwie a kɔma mu nyinaa.